you can't hold you to me. This is just the song Conqueror said, I'm not a boy. I'm not a boy. So Conqueror said, I'm not a boy. Sunset Navy, said the Enra, did you ma, or Paso, Coso, and Tena Horde, and the two main cannon. The percent name is to Sab, Penaway, my to some conqueror say, abandoning Obrama Yuman and Mayam. Sir, no, sir. The song conquerors as a phony per dia, some of it here, Paso, Coso. Paya se on kono chance one srama me amede honam sembe ye chance na ni mre o machu ne so kwa betima peja yidie Sakoso Ajana okro ya nefe okro ya Ajana okro ya nefe okro ya Ajana Bata
ahoma bi a wɔ ha bi a wɔde ya tumi nyinaa so wɔ wɔn nsam ɛbade yɛde ɔpɛ ansa na message nkɔrɔ bi na mmom sɛ wadi na wɔ ase mu ɔnkɔnkɔrɔ bi sɛ ɔka yɛ ho kɔso yɛ wɔ adwuma ɛwɔ dandua mu wodi ɛbɔ mpae ɔba nso so a wode no ato ya no ɛwɔ ha ɛma ɔnkɔnkɔrɔ kɔso ama na adom yɛ kɛse aboafo ɛka ne ho nyinara ma wadom no ho saa ne kɛse wɔ nsom de bɛyɛ adwuma yi ɛpapa agu anyama ɔnkɔnkɔrɔ ma adom no yɛ kɛse nipa bi a ɔteɛ biara nso ma adom no yɛ kɛse ma no ɛwɔ Yesu din amen amen ɔse na me wɔ su sɛ bɛm na mɛtee sɛ mepirikyia no mepirikyia no ɔse na me nuanom baako firi me ne ɔkasa ma si bi a similar to back no ɔnkɔnkɔrɔ de ɔpɛ bi a wotumi yɛ ɔn sɛ yɛ papa no ama ma si bi dadaada na wei ɛyɛ teachings bi a bɛkɔyɛ ne baabi because you today ana at times go program kakra is a toda ana ya make kan wasemi meka se my victim pain just my phone down dina panifo ta ka se bi se obrempo bi ahase bia ana utumi se enya mresa oni pa bi a woni kase bia wo nyamsum bia ne no se won kon ya ka wontumi medu ba bia wotru na dia wo se wo hye no so no ne toda ne se message we mede titi wo baabi na mewura hɔ sanse toda kisusu mu ɔbɔnefo tumi yire ma tumi sɛ wayere wa sɛ nya gyidie bi na toda a ɛbɛba ɛwɔ nyame asɛm mu na sɛ toda a woda Yesu mu a wotumi sɛ ana kyɛ sɛ kwaa ne sɛ wɔkɔ fam because yɛwɔ point bi wɔ Kristo ni abrabɔ mu a ana sɛ turu hɔ a wo sɛ wobɛwɔ adwe sɛ nka menya nipa bi kora ɛbɛka nkuranhyɛ nsɛm akyerɛ me but do that time na wotumi sɛ wotwa w'ani a bɛka sɛ yɛdu sɛ situation mu na bo sɛ nyame sɛ bɛbɛba nyinaa so wotumi sɛ ayɛ huhu ama wo nti wobisa wo sɛ mebɛ nyame so mu na yɛ anaa sɛ sɛi ɛtɔ da wotumi tena dɛ na wosu no wobisa wo sɛ ɛtumi paa dɔde menya nkwa na yɛtumi sua deɛ wobɛtumi bisa sɛ sɔfo sɛ awurade nim sɛ neɛ menka ne ma no ho anka wɔnka nkyerɛ me nnɛ na menkyerɛ me baabi ɔda bia mo kenka kyerɛ sɛ obuɔ hɔ a yɛbɔ ne sɛ yɛnkye na yɛnsɛe no na sɛ monim sɛ menka ho ne sɛ meka ho ma yɛnkye na yɛnsɛe no ho a ɛneɛ monka nkyerɛ na menkyerɛ baabi na wobisa ne sɛ adɛn sister adɛn sɔfo na menko adɛn deɛ na ɛtimi so deɛ na menko a ɛtimi so a ma yɛayɛayɛayɛ no ho asɛm ne ne mene wo sua no captivity menim deɛ da so deɛ because mentwa m'ani kora hwɛ m'akyi na mahwɛ deɛ bɔɔ no mahu deɛ ɛkorɔ nti deɛ ɛkɔ naa na ɛkɔ ka kyerɛ nua sɛ deɛ ɛkɔ naa na ɛkɔ amen kɔnsɛm kɛsɛ paa ma yɛ sɛ wɔ ha na ɛne ase ɛmmerɛ a me nuanom bi firi Jerusalem bɛna no bisaa no ɔmo a aka wɔ nnomumfa no Jerusalem ho asɛm na wote asɛm wɔ nnuanom a ne a wɔde bɔɔ no ɔse ɔmo ma ka wɔ nnomumfa no deɛ bɛrima ɔmo wɔ amanneɛ kɛsie mu ɔmo saa wɔ ahohera mu afei nso Jerusalem afasuo no koraa abubu na afei na apono no koraa nso so no ɔde gya yɛ dɛ ahye ɛka sɛ nnomumfa a ɛho asɛm ne nemene wɔ kyɛ no na ɛbɛhu deɛ nipa kɔ nnomumfa ma ɛtumi yɛ ma no sɛ boa no anaasɛ mmoa no kyɛ hyɛ sɛ meka sɛ Kristo so mede awerɛ ho ne sɛ mɛba nyamesum na mepɛ sɛ meyɛ biribi na honhom bi ma me kwae sɛ menya deɛ wɔ sɛ meyɛ nti nnana yɛdedi mpaeɛ wɔ musuakura na meka kyerɛ mo sɛ sɛsi a sɛ yɛde ɔba adwamanfoɔ no bɛgyina mfimfini te sɛ deɛ ɛberɛ bi ɛsii yɛde ɔba adwamanfoɔ no bɛgyina hɔ na yɛayɛgu dɛma nyinaa ka kyerɛ sɛ obiaa ntase boɔ na obiaa afa ne boɔ na sɔfoɔ wɔ aka kyerɛ wɔ sɛ deɛ ɔnyɛ bɔne no ntoboɔ mmɔ nipa ne mena gyina mfimfini a bibisa nsɔre ma no sɛ hwan na nka bɛtumi adi ka ato ne boɔ na afo biara hyɛ aseɛ ne bɛ sɛ wɔn mpɛdwa wɔn nsa mɛmɔ mpaeɛ na afo biara de ne nsa kɔ fam because wɔn sɛ ɛyɛ sɛ abɛka sɛ yes ɛyɛ one na nkyɛn afo biara de ne nsa kɔ fam wɔsobu a wɔgyina hɔ no deɛ ne ne ti asie that time a
Jaffa me can't do purpose, so now or more. Or more, I can't walk pie and the crowd, for the world will say, never choose to go to the news. Because one was a pie and all Bocodam. On where Philip Nebo, to me, beer. I was a back at the oil in the hall. I dear about the papa. Tamaka said, the Americans on the number pen. The new person pen. She said, having what you man is always out to be right now. And can be any pie of fast to be able to be right and only a fossil. Jana ya, and when you pay the upper book said, Nana, the Pumania prayer or crown quite young what you man. Who last saw them was so well. Which was a good deal also. It is a 180 woman can say bit and the same year and penning for make a 7 and Tiamo Fanchaman. Was I can go to chapter 2 verse 28. Was in the exhibition the woman in Aso. Now, Okasafa Marantan Mabawa was similar to Mamba what your bed on Besham Comba. Now, was I catch a Marantian Nasa and Mabawa said, Mubesa day. I wouldn't swag you. Wouldn't go catch there and penning for. Was somebody answer and go with the answer about a day? Mabak or Daman Bak or Debbie, be any one of a day, would be Huja. Remember the India. And the Woodra churches be more. The Intio which we can say, I'm afraid. Whom the year Juma, a Radoma Banos, and says, Woodra churches more. But if you have been a member, say, why I can't see Monsieur Kuba, Military America. Who ratted him was some Marantian be any bra or more pie because so well saw them, so tested here. And Brantin will be well saw them, and as a baba will be well saw them beer. Your shots are all and the several of mobile. Some sort of sweating will be seen in the show. 10% of you would tie him home. Then we young to yam and game a home. The young person was a mensaka, there was a mensaka. Minyam Miyama not that. To be subbranted soon. Two glass of the ones branches about one that there was a wushu, around the poor, around the poor, maternity, around the poor, to a simple name could be ya, branching about one of many apremo. Who was said this wedding would not wish you was no much as here. Now don't be a pure manipulator, but the Bokorwana, but what dear. On back of that. The reason is that a no grass saw them. I was saying, Bokorwana, but what Jem was Rano. I'm going to do away on my town what to go. And now, sorry. The Amarantia young woman now come was him tia. Jobiania bra or person what yano, Mumna and now Pocorowana Maranta, there's a Merwafone Cassetia. Something if you baby never. Anna de Piana, what one? A branch of Yania bra or your Jumano, or champagne for Nana. The soft attackers have taken neck, come and walk when you when you was winning. You can't quite your work more, tell so the man in the warrior. Now, Brantian is sad, you number when you said you, or the Brantian is sad, when you said you, or the now Papa never know what them was sent with you as a lady, you know, and was something, yeah. Promising to say, yeah, I have men can't accept anything. A huge program for Chairman. Men can't show what the batch or your penny more, your men can't tell my sensibility America. Now you do purpose will be out, and was there was a year, Juma, and won't pay for no. That. Today, me as a man, it is handsome. Some was a media, Osaka, I didn't near an air, Mamma. Because the minimum in to far, that's a media, my young Quenya, and if you are. A really part of us and give it to Macasset, may not be far more years to the hour of 1 year period. Nothing but to me at me one. No matter what's a baby, I am a sad to what I did about to myself. But the Miat when you feel young. So those days a cast will be to when you feel that's or shen san. Or any packet to all. Such a open one hen. Anna, so I can't send you go to meet a dream free in the hall as a part of the two as a blantia was wiping and as a woman be that. Saying you go out with it or be penny for who I said money to my penny for now. None of us are Quaquisi and also I said only one be or to be cancelled now your fire. And so be a yet containing your jazz and about the sense of pain or hidden in Tino. Deciding in me what is sense and our show or hidden sentino. Now, open when you thought that you get at the free hall. Be a young water as a dog what trust when we say no. So, but to be a free sat to be a way with dear Ben was and your simple amateur 7 million p. And that a mania cassim. Jackas will be done for man and young told. And I'm not back can be once a bit be a no move as a son, if a friar the friend.
Your friend as a prophet, no, as a pastor. Okay, Ezekiel chapter 1 verse 2, chapter 3. Your friend the pastor or your software. But I call you, you know. Now was that we say when you deal for I was a then a basa. Tinemia sembra biti say pe. Ana me sha say sa free. Me ma me kra wra ho. So say na onim nia no mu fa egom. Tina me say de me ka kire won no. Me ni egom na me ka so you babuna. But when you as a pa, you want to be a bia to me tanka to the episode of say, so make now sort them. That's what the energy is. That's what all really, that's what born in some necessary panel. Emma, need to one year be a necessary pan, a crowd of swamp was with the swoon from one. Hannah met one of the other woman any pan because the way you piano and one of windy pea. The Bible cassette, and you put what I born till you was sometimes. The evangelist in a mountain preacher cassette. You see the people I born say you want to yen several. Jana, your tower friend, my one and no re. Anyone I want to one I am ready to be filled and yes, I need you. And you need to be out here so damn at the Vietnamese and Bamam. That's what cram, that's what fun no moon. The can be an infamous fast woman. Because I'm from the times they can near the Amawana. Obias. The name as a material say penal, and I'm a shah says our fee. You call that genuine and put to be a form. To a so deem wada and nebi. Talking to the study banner, what in it, a true baby now for fans as what they want and what in the trust no name. A man better if you are the beard, your pibia when Sakamusa when you might see that. I didn't tell you when him to be a mass as a son. They are sure some one yard. And yet, you're very cosy. When a brother in Bissau and Madoye, one cassa, and one of bomb pie, Sarah, and Mamina were in any matter. To one was when it is a woman, Quenya, communion go more play. Or more money you can see, can charm and a man call, and me for would you mean it to me? No man cause a me walk with his uncle for. Sansamania corner and room that be able to be a piano, a baby baby to say. Twas a dinner or one man, your crown, a galley will gun you. Now you're more quite bound to me for our penny and our petty gun would be gun here, and a walk on a cosm. To me, I tell us I was able to add no one more. Many Mahome, for I was sick. Was I not rest in the shower? Was a many Mahome. Said, but what's the saying of my woman? You do cross the come on the two. To me, I am not or Bako. Now, dear, we are see who they say. There be any papa and I say, all didn't move free to be a people. Near you upon the food, swap them one, or person, and young person. To be I saw them must say the young breakfast or soon, yaman. You are only where you know about towns, a quack. And when Pia, so young, so yes, my own song. After I can be also, Mr. Sia, and a mamma, we are when Pia, so young, so then my one some time. The thought I to be only be filled with him. Toda mantamo wote toda brono to sufibia wotim wotimi hye mu obabia sa opesa wo pem kono na ye twe wosai toda betumi bia bo punimpu wo dayim so na mebre wase wo de wo ye yo wo na wo sia so mu wo watade ye tre wo se na de se nyam so mebe mo waso da to bi so ri keteso na wahase no wosu wo se ro ade na nsu bi sansa this wo bia la Satan dia to ni paso enye na ni tita so be ye fi so hye na so ana Satan so to me han ho woni pa bi o wiase ho da dintia wo bra wonya mesoma denden se nipa bi o wiase dia Satan han ho woni ho da so gidi sa no ho han ho because all any the other time nemu wa wa adwene se wo medwane afra hidi ni no wo mum na wo se wo tata wo ko so be wo se ne so a wo de tata wo je wo firi no asa de ba to wa wo abranti go bisu ekura na mande me hwede si na me wura ho was such lie, edging in the home. Ebechinia meeting, as I said, but we could be out here. Or the team, I saw them could be near team. So for preacher, but a key. There's a 7 years of war. This will be near deal, I saw them. Them will be ending the night. At the end, I want to say Satan. You could be out when you swim with him with that. That moment, about this will take a step and walk back or trail anymore. Tina quotation back where you make dead. Oh, I do not send her for.
se nyame pae bia wo kyerɛ be kasa wo se nye bobia ne ho here die ne mirika tuo so otemase ti adom na yebo ma yitimi koba mu sia akone ba yedi na awurade ho mobro because obonefo ne ni nya no onye meresa ano bi hu wiase jao ti se wona na nante wo ani tie ma woni mra wo so no ne wo fia adom na brantie no betra so de me yeki edrum de bi ono a wasakira yire ne ho ma afei wona ma okura bible kan nyame asem ba bi obewu de bia afei drum de bi no ye hu de bio uja asore afei de ko wa so de mana oba no okekam wa odi wi aba ko from say apetese yamana dan la kana afei afa na ni so na branti onu gina preaching wo bi na afei de oba na ofere na ono afei wa woro no nyina na boxer sauce bi na hye no no di bo wa so de mo bum na emerenti ayire na ahwa amodin a Satan de na ye that time na musi di pa bia so betre ne business wa ma wani anda ho na wa anyere ho na Satan yire usi pa so beche ho na eden afedie ewo ma na afedie ti na ni su no ba so be na wo twibio afedie wo sa call ye de na ti no sa on boni fini pa mu a okotintina kwawe so na afi toda mo na adwen se be se ba ma chi aba behwe na so ba ne so bo se da nu da ho panya okofa ho so ho oden no de aka no o sinja afi ni pa na bra bo no e be ye den tan chen Canadian tu ni bia fe da blate de kosi ye aha minim se bi wa ha o se oba kumase a ya okofu bi o ma wi enye bi o koke pa o ma hu ama o mo pai ka ta fo se mo mo hu da o from say yes junkie for no just say make us say you make us condemn more say make us afache because at it make us because it be ana because here o boss e femu tim so ri bu wa wona na mani mo are tibia to say ni nasi pa tum na nim tum na sound ba bia we ni class ni pa now branch o kura bible na mo preach na fe dia wadani jonki a wono no gina ka mo pa obi o kura na dwuma o wono gina bi no ya taafo se bi obenye sika ko mo koke ni pa wo ti aso dem o the power papa me was a branch we more than say if such was a prophecy can we didn't believe it say a bit ma appear on a brabum sa just for me thing the bible say nyamo na honam ni moje na enya timale mi anya na bi so ba ko si Jerusalem afasu no anya honhom bia ye from to bia ne sambalat o mo nya de sa ko wi afasu e be ma na sida yanto me nkwaye ne mu mebe ya de be de be buda pam se de o ye no ntumi ne de o ntumi nye o se de wa sha azia wo yi kokoko kura be fa wo da no kura afasu a wo yi wa yi jesi maaje e dan ben ne yesi a kokoko fa wo da ne be dwire ko ko mo Satan na adwe just what this can give me via the person where you say all prefer wo di just Satan so nya chi obi de ntum kwa suma onye na adwe to de na bi du abusua ne hwa ade utwa wani aso hu oso nya koto hu bi so wani akoto wo fa bi so wo do body for ne ye sala se wo ma wani na wa enya den ma enya din se betuma si da bi asema meka enya den kura se wani na wa de wo sisi wo busua me kyerɛ to abusua na afim no mum no ba bi o mo hyɛ no so be bra so de na du nya do som no ɛyɛ agodie wani mra sa do mum na ibetumi de go hu dem to wo na memu de oye bia no wo firi honam fam awoden so na woye because na mo na kasa ne ye na oda no fam isi do bi da prison sa do wo a wote wo nyame mu wo bi ti bi pa wo chebe kan sofo ma ya mi hu obi ye ma de am tumi fa nche no ma ya mi mu dia me nya o ka se de be ya sa bo ne na de achew so for nyansu bio honhom bi sa na ma ba beta no asosu na wusu o bone fo ne nye na hadwe se o chao ama wako tafe ne nya na hadwe se obeko na sa no mu fa na Israel fo ko to na ya maso de o ye aso de o ye ne ma sa Israel fo ko to sa no mu fa ni
ɛyɛ manasi bɔne na kɔtwe sɛ Israelfoɔ aso ɔde ne nyinaa baeɛ. Ɔkenkaten 2 Chronicles chapter 33 verse 1 de ba megye ana ma saa so twe we nyina ba ma wɔ mo from ye ka kyerɛ wɔ mo dada according to Jeremiah chapter 25 verse 8-13 de ba mo ye ka kyerɛ sɛ ba kɔ ye nkoa ba ba yi ne Nebukadnezar ba ba yire mo wo betwa nkoa so mu 70 years masa nkoa som enya de ketwa kɔ hyɛ nkoa so mu som ye ma amane Israelfoɔ kɔ fam ahokyere ɔmo kɔ fam nkoaso mu ti obi din kura tumi sesan wɔ Bible ɔn sɛ Shadrach Meshach Abednego ɛne Daniel ɔn sɛ nipa a ɔne deɛ din yɛde maa na ɛntumi antentam ɛne Daniel so onim sɛ Daniel ndin na ntumi antentam ɔmaa no bɛɛ saa asade ma but ntumi antentam but saa Shadrach Meshach Abednego nyɛ ɔmo din no na busa wo sɛ saa Shadrach Meshach Abednego ne nkyɛaseɛ de sɛ ɔbusa ne nkyɛaseɛ da good ɔnso ɔbusa ada ana sɛ ɔkoro na ɔmo firi mu na ɔmo kɔnya sɛ de nyɛ ɔmo nsum nyame o dabi ɔmo nsum nyame ɔmo yɛ kuro bi a abosomsɛm yi ɔmo tɛ wobɔ nyame di kura na ɔwɔ asɛm na saa nkurɔfoɔ yi didi ma woka so ɔmbɛto Emmanuel da dabi te busa sɛ din na kɔtɔ nkurɔfoɔ nso na aseɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ dɛ ne yɛtumi change obi kɔɔde Hanania obi di Assyria obi di Misa ne yɛtumi akɔma no Shadrach Meshach Abednego because of nomufa a yɛyere ne nti no ɔne ne ho bio yɛdidi bi too na abrabɔ so ɔde nomufa tumi yɛ nomufa deɛ tumi yɛ no yɛba bɛyere saa nkurɔfo mmiɛnsa wei that time na wɔhene dwogwa kibdi adeɛ wɔn taa ana saa no mfa no ba ma Israelfoɔ a yɛbɛkyerɛ saa nkɔfo mmiɛnsa wei dɔm kɔɔyɛ ɛnde abakɔ sɛ mu deɛ ɛnde ana atams ntaa ɛnyɛ yi ɛno sua deɛ a AD 608 ana saa deɛ ne siiɛ yɛbɛyere wɔn dɔm kɔɔyɛ ana sɛke no mfa ma meka sɛ no mfa na tɔ so mmienu yɛdi ka meka kyerɛ ne deɛ meka sɛ yɛbɛfa Shadrach Meshach Abednego ne Daniel no yɛmse na yɛ wɔhene working time 606 to 604 BC here. On the BC here, okay, okay, 607 come kai to us one year. The version started 606 to 604. And no find the kai. They are talking to you. I have 598 BC. And no find the better cheese drive for Nudia. And now they say Ezekiel now come on. And one night when you can do the Sabbath to share what was so. Before Israel near Master Sal feeling and your penny, I will go more so. I want to hear what your cheese I can account. I want to see Ezekiel chapter 1 verse 1, 2, 3. No, can you fear no? Say what yourself for, but because of the movement you maybe no, not the son. Try a different. To the move to Mrs. Sandy Patibia. Then I'm going about the boom with the American was someone. You know, move to me any part. Kadientinanka na emia tumi jai ya o ya wase so betumi jai de ne mfa so bra ne kasa na ekwa akoye adwuma bia dobi a na onima mane e wo saa betudie ni ne hawa saa nkofo ne fam obi tia pa wo cha na so de mic man sisi a obeye je ni ye bi e bo a eso hantan enya obi na no asem obeka cho o mo tumi bisa na say ah and my bed to the desire, it's much as 24. Man, now, okay, so should buy the same sounds like a bear. Obian, what do I had a friend? So they are branching about the bathroom now, then you can only Massanya or Massanya, and you will be anything. But suppose only one. You are not to be at 2 weeks after the end. Obi just is here of Friday when I'm from that from Zera or Canyon. Because on one to be said, Unyan Papa, can a person be our dear nowhere? Ubi our dear nowhere. Ubi our dear nowhere. Ubi our dear being an good share, so can some homes of water. I said, let on the good flows.
And only idea was a risk of one young working man, but he bring a fear, get a tough one. You can fear. The kind of be a girl. That time, I'm not served to be a unipa. No go for ya, that did not yet. The Bible did not want Paya phobia, bravo, say that it didn't do near treasure to be quite fasting now, because you're far over, see how you're fasting. I'm a son is after you, Peter. Near me more. Secretary said the grandma with Pamia. This is the truth. Madam, and then this is the water. But the son could just say, Papa, church in Peter. Near Tower. Obey to be grass or them bum and chain. Suffer because we say a tower with bomb pie, you can make it in pie. Suffer, bomb pie, mammy. Now, may pray to talk. Now the teacher take a siat, take a success and a more payama. Who will be animal need a jam? No for anyway, yes, but me, me, I may want payama many power. Oh, corner. The same you grab them, say, ya, not a crowd raffle. You someone said that pain of a free art here. The public penal may come downtown. Maybe not my cousin be for. You say, man, the bar the catch them. Metimide kawashe mensa obianka so engage me na 10 years free me fi no many na say obianka so engage me ade ne say bia makoje tu ma bra me brand bia me fam nti no ana ba di tem se kwa bia so me ye me ho a me maintenance ti kawana da mensa nyina no me de hye mensa ma na kire me say tumi mi ta no beda e de wona makono awura ti de se enkai me sa no nti na to me say enkai ti kawane se kakrakawo me dia homa fie bi na ye wa ma nya wu but nya di miame se enkai me se bema tumi ya how pa ni akono ti try se ti na do dem de simu se ansa na se na ye adwada ansa na adwada mfra no pankosi anumere no na we sa akono bia mama bela bom ti na de ne da mensa no ti mi sia na se wachi na de ba ni ma yi mani ntam no se bia do de ba na mboa me ade no so da mensa because we say pray anadwuma wu I was saying me koda me sha se fa sa picture na ebe do pepe so be kwa to da me dam paso a o se ka so be speculate as what you say as for guess what me na dream bi the 10 how wana akono control me no na mo ko aso mo me na me ho para to da so for sample wan kwa we could na ka giti na me kura ma kai obi timi to bible be che me efre me se be sofo but me hu say me ho chere me asem paul timi se aniema ekutia wo no bo se wo da pama na kono sha se do ye adwuma wa do da wo no akono hwese mawale wo bo yiriti my dear na me fred ma ba won ko da kete so wo ha wa kono si back my dear na me fred ma ba no etu hu me na mama be si utu da she bra be woro ma me na de to da wonya de ma ne nya fe kwara me kwa me da kete so na me de ma adwene yesa me de ma adwene wale me de ma adwene wale bi am de ma adwene si fie na wo ma mi ne mama me ma ne mi yutin ma tini ama me ma mi yutin ma na da kete so no 5 minutes ni mama me ma mi yutin but toka manya chese obi o fi obi bi gate mami de na kono ya no toka so na so no so wa no tem sunya no amwa na fe se alanta bia se tutua na se hodwa na de to be because won ne wo ho the poor bit rivers with Timothy said, Jinio, Amen, Quabra, Nebre, rather not day. O better young Messina Sabra make us a ya, it could be say Bia or no other so. A genuine lesbian is what here. Quiet cover the be our come. A new woman winning ye. Tell so always at Tibia with them Nasa. How? To similar meetings, I know, me real would be brave. You can never know what money you can see, my money, pa.
It's what people say what then want to own to men now. Guy B, a Sir Crewa, yeah, night. And if you for a cancer much on yeah, night now, but I'm now. Yeah, man, Mike. Hey! What's that? Boys have an guess which between your man on one be a fan, I don't know. No, you see, I know Jan and want to forget, I never know what you know. Or no, my own corner for one. That's what I form. Your bread to him. He know what him. Now you have a patch for no chapel, and I said, oh, more blunt and your cost when I bread. Say what you know. Or no, we didn't know what you might not, and near quantity to your mono. Na hallelujah ni nyina yey ebi sudi na ti kra no ye sudi na ti yisika e ko tare ma no bi di tare na fusu de bi di tum ye wodi sika that time kra 20 cities here obomoden kombede na kura ngosa kwa de tunjuro da ba ko tum no bi za kwa na nkasa o tonyo no papa frɛ no se bra unzo how what you chon na fa kwa na sha si isu but so yet that time or je na eba mana konam eno se ka for kan was total we can't time to commode on them from our modern area Israel for kokan kwasumu e wo Misrim ha se ka so bi down kwasumu a so the potential no nika se potential dey wo mu bia tumi dey bibia no at moment ya ba kokan kwasumu sa ade wo mu bia no se ye dey yisie no fashion and nyadwuma emfanhye wo baabia because there was on Israel for ka se omo ko de biam taka se bi emro omo ko Misrim no na ebi nya malika wa na me wo ti bi sa message bi mani jamo de bia me twa me fa bible me pesa me pesa mu se yes me free wo me nya me som no bi ye legal practitioner na medical practitioner obi ya wa aman obi ya seamstress me tiri la ne de keka on moment o nyina akoturu Misrim no aka ko nyina aka se me profession nti be ba be ye adwuma ya bo wo so mo because that time wo kwa so mu e command ye show no wa ye bibi Jesi mo nyina mo fa mo na won taya se na ye minister ba de be kire ho e du free Israel do ko ye kra na won de na wo ye security mo nyina mo de mo na ye den mo won taya because mo nyina mo wo no mo fa ba ko tinya ya wo pe bio na wo de ye adwuma ade ya no de o mo pe no mo de den o mo de ye o tinya na Paul kan se bo se papa de pe nya na me den me ni mo boni ya me den me pe ku because the mira Israel for me se de mo pe no mo ye de control wo mo no tumi ya na se wo mo se na de mo ye den do mo ye adwuma nko aso ti se bone be fa wa ko wa de wo pe no e be fa wa fra de wo pe no enya na wo de wo ye na mo adwuma wo pe so be ye no ne to da na yi no ne to wo ye ti se ya mo mpa ye ne anye ne ye ho ne se wa no wo fi sa ti bia we ma be tere na mi fie abu mu se bi Kristo na wo koba so wo hwe ye ni bre ho ma anye de wo nti no e ba de bra na wo ni nkwa tam se Bible kasi ya bo bi se ye nchi wono en se o ma nyo mo ngba adwaman on dia fa no gum no e bia wo so de ya ho ya na ayero to be hu bia wo nya ya wo ho kra no wani ne wo so bo asa no ti onya me no ade wi ni be bo so bia bi se wonya mu se enye ba bi na ayero mi mu no de kata so ko no bi age mic preach no jemba bi the kind of for a beer tire be say because your papa evangelist to be a try so dina boncho be kanya myase kuno bi dina be tiam sacha mo adwe say is but no mu na wudina ho kasa wonne na ho ade ma ro no wonne na ho na me kan bi e mra kono ye adwuma na me bi me ti ba bi na wa ba me boni di ache na me nyane ba ye abe kra na be ware what the best 10 years what 10 years film na me ye kan ware asem abe kra na be ware ti be ne na musa be wara ye ne na musa ni amobra o se pe bibiye ya ma ye ho date da bo se de bibi fo bi no ma de ne ye de control
kyɛn na ma wadwen ti total aberante bi sɔre a ɔhwɛ bi saa manyini na wale na bɛne no so dendenden tumi yɛ control sɛ gyaa wo sɛ paa bose that time kora wadeɛ kora nyɛ dɛn ɛnyɛ wakɔnɔ asɛ pao ɛnɛ boys bebree wobɔsɛ bi so ma bebree wahyɛ years bia ma no sɛ medu 27 years ɛyɛ ma sɛ wɔ sɛ meware saa na ɔbaa bi ateɛ 27 years do 27 years and the end of the brain. We are so for an hour, so I saw them or better not natural because when you're 27 years. And your copy was for first to be out when you're going to be and you're one. You 2 years, 2 no. 2 months of every woman, you pray for power, the answer what Mondays goes after which I have Babette, as I was here. That time, and your last 2 years, you know. And they push it into more power when you are man. If you are me, I don't think we can call one. Did you call on a penacon as a career? What's after this way? They are no. To go into question, and you want, and you to me. I hear one that we hear you about that time to go pen when you be. Open when you be. So, the fear would be there to be 80. No, we will say, eti mamu wei aya mpase mo so okọ sofo agua no pretty radio so na so ne bia na anyawa wo so se hunhun bi agire wo de waya akwa de waya afna aw tese o timfo tinuwa wo kawa no oro fa na kawa ne kase yese awu bi so mu awrafo abeti let's have the way they will be out. Some say, "Hey, people be was on them." The total, Mama Yen Tennessee, the true will not mempe and never shall cross a magic million pile. But the one we are want tears because no one said you control me, no, me not get moved to why I was a hammer. May hammer home. You go pretty committee with Canny. Bumateo when I'm from 1 year said, "Dear Cosuntia." I don't know about company number. You say, "Men time for the park contact 1 time age." Me talk with your main term. Dear Mexiano, me talk with your main term. As you always say, "Pa." That's all. I am a sad day. Say, "Have you no?" And you be at the house. What am I saying? Have you been more? We are so much my cousin. All we are still having the man. Say gift. Nedia. You be at the house. So you will pay now. Concern. I'm so many that may park. And maybe more obedient. Or you move up. O papa me to honam fam kase asuma si ne de se me fa ho me nyawo se wo soro je mituma ye me ye bia sa na me pe me nya de se woni papa ma ba so akompa o tupo se data me de mic ato the auntie ase no o se wo wa se wo ya de na go de mic ato na won tane de ne beka ma hwiase ne boy sa banda bere ko ka bia asia mo se se wo nyam sumo mo so kaka so what you want so onim dia ko so ye ha me to the matter wo bu matanya wie dada but you know say do meti ma jeme no wo se be ko na nim you go bi kura wo kura gu matanya no wo ha no ye ho ati ti ko mi go to ye mi so brade adai e to da wo se questions to say go bi jire mani rade na pesa bi su na me na rade mi ntimi nso adai be pesa me kwa be na adai Tebedum person me na make sense we say no. And you go was me am ya calculation go my brabo. I was say people am sha say me twe me why dey afiri ho. Say na me sha say be you. Today be am catch youth for say. And I wonder why she do why. Ade a the last about be gura na even ebeti me mobile phone kura no. Ipa on the communicate. Ka wo kura drop the yama ka wo free. Wo kura Android phone. There be a what wa. And say the ade be control we ma ka say nya dey open na wo you. John no pen mo no se wo se kokoye to se papa me pen me tumi bon na me pen na me dey me ye because tonda se two bit for business e control bi e konfo bia no ba ma ne kana ko sam kire what wa ko e si so ase pressure no bi anya ye ka so bi akoma ko kinkin no ko mo so timi ka ba na ba ko fa ni atena bo no na de bo na ko nyai what wa na de se so de ko ti to na se last control bi a wonnam krom se ka wo graphic no the front page actually sexy oh kwa sexy no say twa ni ai and then the power de mo timi dia na
You have to come more to what? Your connection. You are. I'm going to go to you. I expect the new one now. I'm going to one. I know the first no depletion now. What and I found. You found one more. So that's also one I do was so TV. Kawana can send out your root to your dear. But what I came to be found would also be why. It's be found out to me a control TV now, the channel be a quack to Berbia, who goes a rough number of what command you were saying. What I said, what in to say, a number of senior, the one ton. Send out to a Christian, but it was enough to Berbia, who put romance I was enough. When me and Nurse again, won't you mean you? And then what? And the two na and that one of the two monobenity was a sadian, and you were credit to be a second question. But it says, I don't go young to through Montino. The young one I've shown. Depending on what you saw there, we never saw fair. So we know from you what they are. Who be to miss away a camera, but the idea of Wakala. She said, when you are home, made the was I was saying us all rested ya. For one day, you will come with my person to prepare so ya the one I feel dear. Obi my dear, never you. I want to go say my gym why they open the room from. Obi wants some wish to move you. How I was say my gym was feeding from. Obi cost will be and never may I manage my hip you. And I was after what you why they open the room from. Me nearly bread. Me nya hand time. And I was afraid of from a minim. Baby now boy and now tree and no yet the just so mouth. That's all my papa to be show. Don't say about will grab you to small to you, nymph to deal with your free man. And your what? As a power in your what? Make her bring them out, and your what? And yet, that foul crown that you walk on from now. The truth may be not, I dare want to say, Israel fools you. Tell the same time, when you're not so much your home, you may end the message in the simple. Israel fools you no more power, General, or the Basia for. Remember, almost to grand enough, Mizzou for you. So, most almost swan, almost is there on many night day. At yet, tomorrow almost no more demand so yet day. Eh, yes, I'm not with you. More no moose you have one, no demand on me in Casino. Sana say to you. Did you 2 months when your wife is over between them? How when a man when you get to Yakaka Yashim, a top Bible in them dream, a preaching. And that I can say to the Bakuba come woman. But I have one man when you had no sa, no really, you now the sash and the but was our say, Manina General. So make cry, so we don't move from an answer and none move from. I didn't bend and taught their baby, so I thought I said Christian in Venezuela. For which I was a Christian. And I hear Christian for your water. For so you put your crown when you will be my name here. The Tinyamu now for the Akodu purpose of every same time, and yet you bless up for Yan and Yaya. Now we are coming, we are to be, but the Akoso was a young word, Mum dear, into me yet. What's a while to we? The Amesha Samekayas or better more food in the castle will be unto go to be told down. And then we went to mentor, since the idea of Wakara, which was a windy free. So similar yet the tenant secretary and I'm seeing him dear boo because no young woman you can see me out of war. To be a mother is a mappa compare with dear mamma. Hey, photo from City Penny to watch. So yes, of a man, what am I say? Photo from City Penny who said, best of mamma, and I thought that. Because she baby, not the phone, number one never won. To be cut said. And nature is with your own good penny now, so let's say, a member in my bama, and my one and shall commerce you when it's what they are. And you wonder when the young brain one away what I say, or so for me being come on. She told her, I said, the person moon. Factor form. No, it's a baby power jam at home. And Sana, what you just have about to us be a warrior. There be a metakas a heaven. Surprise this for Papa. Unexpected people. One I need to say over economic one. One who has saw them to the be any power dear, or did we in one corner. Now we did a baby now.
Awurade mama kwanya baako pɛ na me hu nia wɔsɛmeyɛ but it sense wo mu sɛ baabi a ne kra ne hye no ɔbɛyɛ ho adwuma nti no ɛne bɛma nkwa yabɔ te sɛ woda na sɛ woso de na sɛ woda yɛ so no kwae a ɛfa so ba no kyerɛ wo sɛ sɛ de si di abusa wo sɛ hefa na wo hye wobɛgye nyame diiɛ busa wo sɛ deɛ bɛyi fa ho deɛ bɛyi na woanya kyerɛ sɛ honhom fam yɛ kristo ni deɛ ɛdi ka bu yɛbu ma wo honhom ansa na pie honam ani nti ne ma werɛ wo ɔbɛka de sɛ nnipa biaa no kɔda no mu fam a w'ani suade mu biaa ne sie no adeɛ wɔ sɛ ɔhyɛ no nso no ana bɛka sɛ woyɛ out of your comfort wo baabi a wote aka sɛ ɔdwe ho no obie ne hɔ a wɔda no mu fam a mɛka sɛ ne ho tɔ ne da ɔnbi da nti sɛ yɛwerɛ se sɛ deɛ ɛka no deɛ a moyɛnyɛ deɛ ho because wogye wɔ ho mɛtotɔ bɛka bɛbi ambaa sɛ na mɛka kyerɛ so bu a yɛtumi frɛ no sɛ obi ɔte ne kurom sorry to say ɔte ne kurom a naburongo a ebi wɔ kora a ɔnyɛ nipa ketewa but nya de bɛtena kumase ada no sɛ mɛka kyerɛ nya de bɛtena kumase pa ɛsiane sɛ wɔne ne ho nti no ɔkɔne ama no mpabɔ mu bi de ahyɛ bɛwɔ ne ato ne din sɛ ɔyɛ deɛ ɔyɛ asi bi saa sana nso so a na bɛmu afei deɛ ɔnkɔ no nkɔra no nyinaa da ne fie wɔ adwuma nyina ɔna ɛyɛ tɔdaadaa sɛ kora fie wura ne ne ba ne ne kunu koraa moka mmɔ mu nkyɛ bɛpagya asi bi bɛbɔ mmɔden apagya deɛ si fam because yɛafa ne sɛ ɔyɛ afenaa sɛ bɛrima bi nso kɔyɛ akoa a maame no ɔka wode wɔahwɛ mma nkyɛ mo maame bi ɔka banku no tɔdaa wɔ nkɔ na atia banku bebrebe kamim sɛ fufuo ne yɛ wanke yɛteɛ so so ɔkɔ ne wɔka banku no ɔyɛ kɔso ade na ɔyɛ no anwɔde ɔde yɛ no so maame na mu na ne deɛ no wayɛ dɛ wada ne nti na wada ɔnadeɛ ne yɛ deɛ ɔnoa ne deɛ nti wɔn ha no ho ɛsɛ sɛ nipa no yɛafa no ma adwumadeɛ bi nti no ɛnyɛ deɛ wɔpɛ bio na ɛyɛ adwuma ka deɛ wɔpɛ na ɛyɛ adwuma nka banku no gu da asɛm ka wɔbɛkyɛm bɛyɛ nsia aka ne nkakra but yɛakɔma ne ne sɛ nika ne nyinaa deɛ wɔma ne sɛ wɔnkɔna wohyia obi ne sɛ wɔtɔn adeɛ apaahwɛ wohyia obi ne sɛ wɔtɔn deɛ hu a maame bi akɔfoɔ bi nam sɛ sɛ nipa no maame no tɔn deɛ hu ɔde nam a wɔmmienu hɔ a ne so ankɔ a ne maame ne so ankɔ a maame no so ɔso nkwaa no koraa no sɛ bebrebe a ɔbɛsoa mmienu pɛ na ɔde die wuo ne mu dududu no agu pan mu no na ɔde asoa akwadaa no na ɔsan de nsuo ne yɛde hohoro nkɔfo worɔ mo nsa wo na ɔsan de ɛsi nkyɛn na ɔsan de ayi no ɛkoraa na ɔde te die wuo no nsuo bi ɔsan de tom no na ɛsɛ kura akwadaa no na maame no so adeɛ no because wafa ne sɛ ɔbɛsom te nomfa adwuma yɔ te saa na ɛwɔ sɛ wɔyɔ sɛ ne kurom nɔten region anaasɛ sɛ hwia ɔwɔ atare fɛfɛ ba aguru baage mu but baabi a bɛwura nti wontumi nhyɛ da na bia nkɔ atare ɛhyɛ ne abɔ bɛɛte ne na ɔma ne bakyiri yɛkyɛn sɛ baabi a dina ba ɛnyɛ deɛ wɔpɛ ne ɔde ba bɛyɛ adwuma wɔ hɔ saa na tie wɔ ho mfam saa na satan yɛ bebrebe so ne soa paa nti nkɛtɔ da nka bɔmpa bi sɛ awurade sɛ mekra nipa bia ne sɛ ne teɛ ka aboi sɛ ade so a yɛde asoa no ɛnya sɛ nkɛtoa kɛme so ɛson ne nneɛma bi a satan de asoa hɔ no obu anka ebie ne deɛ so akyerɛ no a kɔno ɔbɛka sɛ ɛyɛ asɔfodie ma ɛdɛ mekɔ akɔhyɛ baabi akɔpɔ ɔgye ansa tɔda na nam kaditi a obi so pɔtɔ wotumi sɛ ne kɔn deɛ ayɛ no ɔwɔ kɔn so kɔn ne yɛ dɛ ɛyera ɔmo a saa ayifoɔ ntontɔntɔntɔn ntɛma ne bi a ɔmo so wɔ kyerɛ wɔn so bu hɔ a ne tina sɛ bu agu so hɛ ɛnyɛ saa na ɔde ba kumasi o ɛne saa na ɔde ba aboase o hwɛ ade tɔn wasoa deɛ ne saa ma ne tina twitwa sɛ sporting way so bu agu so mu mu a ne yɛ ɔfɛ sɛ akɔ atiri mu ɔfɛ mewa owo wa hey awurade di fucking guy we na ntimo bu ogu so kam na kam nya ya e moja bo nto ago bi tiri ho no adwuma na o ye na saa te bia no hom na adane nsa obre pa obre bro wa just imagine say waduru so ni waduru na egum fufu na sɛ wotɔn bi na sɛ wɔde nam wɔso waduro na de nam waduro a wɔso nyinaa nso maako yɛsia ana wode kyiri na wɔtɔn a how will you feel
Sana ho fa bebrebe krate. To se beti ye ni sui. Na fe de mi die gwada. Because na onimamane a obunu mfam. Na me bo wo so Nyankopɔn pai. Se urade hu mai mobo. Trabasa e dia wo de ji Israel. Se aye boni bi kura brede fa che. Ne hu mai mobo ne sa kai bu mai bio. Tana de mi mu so mai ne bre. 70 years. Wasa nya de kitwa o. Esu ati wo mu bisa so be di na me di ye, edi na se. Na de wa ye adwuma so e na do wo se. Wo be di na me di 5 years ni bunya ho me di mfisa. Honhom na afa wo. Wo so pai for za you say. Wasa wo not rest. Ni wa wo ma kwai ma ho be di wo ye na wo pe. So be ti ma je wo ho a edi na nipa na ni ambre so. The why na be say heaven no. No matter what can be the best bia no heaven nipa na ekoro. Me sa na me fa na me bi atwamo. Because me say no. But na to bia na sambara bia no ma wa so me press me heaven adwuma ya ho. Te se ma nyene me ho me ntube nkoda. Ti toda me me tebia se nipa hu me de beto ho. Se me kenkan Bible kura me de beto ho. Se nipa hu me se me yesofo kura me de beto ho. Ko se me se ma kwa kwa chimi wo firi ba bia nsa. Use mo se bi ma chimi. Se fi misu. Ti toda ma wo kra na wo de wo nhye wo kra so ma. Na ko do beti ma bo ma se wura bi jeme. Na me bre wo sa ati bia wo. Wani abere. Wadwan ya beto ra se wo pe heaven akọ. Enu anti na ati dem wa. Na nka da ina nke su afa wo ntumi nya. Na nka da na nka nyema e control. Obo kra sema na yere kan na nya asem. But kwa ofa so to ne nsa. De bi opa a chewo. So ti nya me fi. Akoma. Emfiunum ni adakodi ade so kra wo. So the mic show say bibia betuma yi nya me fi. Embra so say wo sa wo dan ya de ne to. Because also the India no share sound. Which one in the position at all? And now when you jan sanishare because of pair or him any madam, when ya no jan sanishare or the not to war, and you market war. And you debracus your papa who said to be a blue covenant and whom were can yet to a giant sanishare to war. The main show I mean sub you and it be a wolf here beyond the atoll. And yet, they quack or power here. For Danny position in a good form. I compare what here. The name of the can't yes winning. A dear Ben and way are fat the other control. So won't rest the air. My home from young to so you Christian and whom they dear Kutiawan. The also will claim a word to Mrs. C.A. Dinawi. Unia hoto, unye free sa. Unye free. La brepe. Ti se you to me ji e free ti dia bi ma na wo se tu me kira wo. Si tu me ji e free su ba na wo se tu bi ka bi ti wo te wo ya su ti ase. Na ma wo kra wre ho. Ka che ro de se ba de matra wo na ase a che. I said, what is all more than everybody know when you oh, Bobo, and that day you are more when you to be a piano woman rather than son. Often so did you on a mouse of mammy. So did you on a mouse of mammy. The pigeons are also. Oh, my once a more time mechanical because I rather use you. And that day, but who may how? But who did you so? But who dear Kutiame? When I bet me a Jimmy. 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 The percent starts to be a win. The percent starts to be a win. The percent starts to be a win. Tell you free no green. You may be allowed. A family no mum. A dear Piara. A family no mum.
deɛ yɛ abufuo deɛ yɛ honam akɔnnɔ deɛ yɛ ahantan deɛ yɛ ahoɔyɛ a deɛ yɛ aniperɛ Awurade kyerɛ me afei bia ne da Awurade ase